nneɛma bebree na wɔ ha yi akuafoɔ yɛdɔ ntosi amango ne atosodie bebree na so no am sɛ kwan ne yɛnti no cars no kora yɛgi nneɛma no go na from so mɛfa nkɔ a mo mma na nneɛma no gu apro ti yɛsrɛ mo aban kwan no deɛ mo mmra no mutu ho na mo na mo mmoa yɛn. Enwachi ena ahyenkafoɔ ne dwadifoɔ bi nso ne Adom kaseɛ atwetwe nkɔmɔ ɛkyerɛ mu sɛ sesei edwadie nkɔso ɛwɔ amoma esan sɛ ɛkwan no enyinti adaroma assembly enhwɛ no wonsiesie mfama wɔ mo obi akasa asamba ko pɛ ɛkwan ɔyɛ ne kwalpa mitie mi fitakrade na ma aba ha bolodo mango yi aha kale gina yi empa ya me gban de kale ye bo poye fi ha aduru kale kwan main road and san nso ato san nso to se sia mango ka yesie ina be ya de janjan tese ka no ontumi free ha nkodu main road no de mango na kotakrade ni nyina abasai kwan de wo ba oni tua nya bre ba wo ba so 2 years na mo de be kwan no so say more than 3 years ni eso ye ho hwe nti esra aba esra mo se ho mo de ba na mo ma na yɛmfi sansɛm ne so na afei yɛmfi yɛni ɛnkyerɛ nsɛm foforɔ emu na Adoma West Mesni baako bi a wɔnim srɛ tim amufo wɔ hɔnom no ɛna ekua adwuma no paa na wɔn yɛ ne dodoɔ paa ne bɔdeɛ ɛne se yɛnya mmoade wɔn di makɔtene paa na so yɛhwɛ nnuane ne kua adwuma no ɛso ne nkorabata ɛwɔ Mesni no mu ɛkyerɛ sɛ afempinu ɛne dom ne nsa no ɛnkɔ na wie yɛ deɛ wɔn hwɛ ne mu sɛ wɔn betumi adua ɔyɛ pam dodoɔ na ɛwɔ Mesni no mu Adoma West Mesni mu a enoba ya wodua ne dodoɔ so pa ɛyɛ bɔdeɛ asesei asoyɛ hwɛ ɔman yi kua ɛne enuane so ne fɛ wɔ Adoma West Mesni mu ɛkyerɛ sɛ bɛsɛ wodua mɛ ɛwɔ Mesni no emu a ɛno so ɛbɛka no ba ya wɔ mu edua ne ho Paul Ava ɛne yɛ district mofa director na ɔkyerɛ sɛ wɔ mu ɛpɛ asase eka ahasa na wɔde edua ɛmɛ sɛ bɛyɛ so bɛma mfasoɔ ama ɔman yi asase a yɛde dua ɛmɛ ɛwɔ Adoma West sia no Ebru 200 acres. Ebru 200 acres. Se ohu ye kuafo ahonkeka any omo expectation no any sena ye district chief executive su ebo ne hu model no ye expect say by the close of this year se nyame bua na atimi nya emanu bi ka ho a ye betimi ahiti over 350 hectares of land under all palm plantation establishment in Adoma West. Enwachi ekuafo bi editu jase sese abe eye eduaba bi a ehu dwadie no ekosoro pa isenti penifo pese ode ba wasom na emu monhwe se ode poultry yenso ebeba won kuro no emu a ebetimi abo ekuafo abe ngo bu ase ekosoro no a ema ni so ema ho ka se me ni ho wuram tan se abe no wo mpaso a menya niema pie afri mu se maye project se me pese me de mmene kura ye bibi foforo eye project bi se mina asane ne maniema nti mani agye ho so afi we so me nsaka mmene bi ifrafra se besi afei mu abe emma be se empem aduonu na 24000 en wache ediama ekuafe wo Adoma West Mesni no mu a ehwe ama edwadie ewa manone ene omayi mu de akoso Francis Opon eye Mesni krachi no kyerɛkyerɛ afra se ne afi sɛdeɛ aduaba wo kyɛye no ɛkɔye kanafe ne afi ya kyɛ me kaseni yete unti ha enam de besimidin edi okatachi ejesi kapa